say wo yunyamia mire ayo nyamia otiazi fo nyamia ayo nyamia mire onsa eti wo nyamia mi nyamia wasi danio asidakwa anana diana yadima oyinye yadimi biasa wasida jom yadima oyinye wafriya muyina na wasya asidakwa niwe nidi eti onyamie obadie wasida nyo yese asida kwa mibena yadima ojazi fo yamie mibra yeso etiji wasida yada wasyo asida kwa ine yese eti mama yakacho nyamisa yadalosyo oyedaba diasmo kwa isokoso mama yakacho nyamisa oyine yadalosyo mama yakacho bodiasa yadalosyo anadi mama yakacho nyamisa yadalosyo yadalosyo mama yakacho nyamisa yadalosyo ananabiya mama yakacho yagajenusa yadalosyo Yesu Kristo eti atusa onyamie yada wasyo onyamie chebe onyamie yada wasyo abara onyamie yada wasyo onyamie yada eti onyamie yada wasyo onyamie yada wasyo onyamie yada wasyo onyamie yada yeso yada ye wana da ba dia si wo kwan so ko de ba ko so ko wa dia to pa e ma ya sala yada waso ti asifo ya koko ani munya ni die ka u Kristo wa ti ko mama ye peja u de to mo de ani munya mi ne no ya fa da bo do si ya to mo ya fa o ya kasia Ipaya Eti yasirawo ya tutumo dada ya tusadidie ni yansa mabata po didie ni yansa anombe ya tutumo yesirawo da mire enidie ni yansa oye didie ni yansa eti enidie ni yansa obata pe enidie ni yansa eti saya
Sasa Ayana Oyine Maka Siyano and then you know it's who you Jesus oh Jesus oh yeah me mo taxi oh yeah Jesus oh yeah me ba oh yeah no atira eti saya kutu kutu oyamie na yi so saya samudo mi abia abi na wasi ye na wasio baka oh baka ukesiya Wakasiano, I know, Asera. Eti wama ya wo, anana dio, wama ya di. Oh, so no no wofiosa, ya dafu kasi ese. Anana ya ko, anadi wonya nyama wewo. Wama wadiwo.
onipa Yehovah Sirano Si Ayabala onipa Tumisa Ezadia Yehovah Yehovah Sirano and can Wugama will come. That's it, but I boy a massacre sorrow. Or Denemo, Yatun Tomo. Or Sabarema, your so anymore. Udini Alpha New Omega. Sassian Yan Copon. O my Yama one more. We ye and Yatoye. Now, Quasso, what you say. And the million Anka Woody. Yet I was say, so what drink could Mamma Ye. I want to for Yanka. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ishanka Radin Yankopon. Ebre so eyebra yakọ yabapa Bishop Albert Saki Kwapon enchen. Na odofo meka chewa wi ebre mu se Awurade apagya na nko a wode ne nko a ye atwuma na emu ba akọ ene na woni ni di ahia ewo TV so ana radio yi so. Enti ba bibia wo bia no mesre se ubenya brepa na wanya so ene akoma pa ade amaya papa na adom na wosra ene tumi dia aye ne ma anwumrei ya kwaye papa nchen edin no ede Bishop Albert Saki Kwapon ene dia mu ya ma kwa ba Bishop eba fidie so asafo meju so eburu ya mi sha papa na mu pomo tisai Onyankopon adom ya ho ya pa Sida our team Yankopon shiram. yes Na mo boy Juma pa Sida our team mo boy Juma Yankopon o shiram pi amen our Juma so mo bo every eda okuada ebesi enafia dai yes fast Juma die empa ba hodo ekos waso de dem na weather nti ye mu bebere ye ne mo fa nche ye Juma ni die no enafia ni ba hwe yo me koso wasa aso de dem na no de nyame ye Juma sida our team Yankopon onhira mo amen sida our ahwefo ne sida our tiefo anso so amone ye ebomu eye dan eye fast no monso Yankopon onhira mo amen sabre de lent so koso Orthodox churches no so amonso so eye lent ne den eye pastor fo nyina asunje enkama so so ana ye nuanum krambofo so omugufu a omoso Ramadan no so ekoso yama omonso so salam alaikum alaikum salam hallelujah amen yama omonyina salam alaikum alaikum salam enya sanketwa se anoshe go Ramadan no so pa ani nyina ne se omodi ama oman no so senia ye bompaye ama oman no enti enanwumrei Jesus so ye krado se yes imenu mienu bebo mpaye so edi ama oman Ghana ye bebo mpaye so ama ye busua that's right na ya bompaye ama ye ho ne ye ho yes hallelujah amen enanwumrei ma yanko Facebook no so mra na enne omo Facebook no so ye mo akwa ansa na yakwa adwumage no so Yo Bishop Yankopon enhira root asumani ewo so Ochregradis ewo so Portia Osei ewo so Flip anum mensa ewo so Nanafia ewo so Alice Amwaten ewo so root Asamoah ewo so yebekọ so Flip on so de biato aso ye call YouTube wa Angelina Foku ewo so Safo Samuel ewo so Abena AJ ewo so Bafo Agnes enso ewo so Ya Owusuwa Patrick Osei Akoto Obsuzi Danso Omunyina ewo eye ba pakosua munyina agina na sare munyina agina so Agnes Nyame munyina agina so Benis Japan gina so and Albert Tofik
enso gyina so. Edith Amoa enso gyina so. Sheila Adepa enso gyina so. John Moore gyina so, Prince Adabawane gyina so, Plonk gyina so, Grace Ahiano gyina so, Sana George na Yambile gyina so, Ada Kufuo gyina so, Aisha Dauda gyina so, Dodo na gyina so. Nyankopɔn hyira mo pii. Amen. Sabre dia mon like sumpa page no. Yes. Mo wi a mon share link no. Emfa ma afoforo nso so na afoforo nso enhwe bi ontie bi. Mrebia me catch us Daniel chapter 12 verse 3 no. Bible say ba dwuma no ebe na one na otimetri nipa dom nipa pi e de battery ni mu no. Obehwen se osoro ensoro mada apem. Hallelujah. Amen. Enti sa o share link na nyame asem a ebe na enam so na obi sachira na adwene a wo a wo share link no wo ena watwe sa okra no e de ama otumfo Nyankopon ose na se ni boy ni ba ko sachira na adwene a ose osoro abofo pempem energy na odi ahurisie. Hallelujah. Amen. Enti share link no ma obi wo group bi a fatum. Hallelujah. Amen. Na say ya ba say ya mame sanchia MCR amenchiamo eye azuka bema one wapamfo mo bo adwuma Kevin so ediata ene omo na na ya no mo Yakobon onhira mu nyina na onyamo kese sa so na ntiambo mu nyina ebo chidom Yakobon onhira mo na enne bia na ne da di kan ya ohwe Sompa TV anasa utie wo radio so nyame nhira sa wo sai wo mre ne wadaagye na one ye enwen ye da asempe nipa for ase enne na wafa lumba na na etie dwoma ode eye asempe nipa ekoboshe asase no so na nanse social issues a etwagu wo ho no obomode Nyankopon onhyiram. Sabre de baton no sida awayasom kosi se no ndu bebo no oni ye nya den enwen e wo TV no so na obeye nhira mo amoye fast ni nyina ye ne obebo mpae na se no manya na ntiya no ye kire mu se mo amowo TV no so a ye ne mo som chenyame asem bo mpae no mo fast no eye efri eda okwada ebesi enafia dai ne mo bo mpae na omo ye fellowship members ni asafoma ni wona owo kumase ni mantem hade fast no etuom kosi eye kwesi ada. Yeah, but TV so dey TV for so no ti da wa mo nka mo tuom fast no ti da wa mo tuom fast no na de o mo an say okire nwumre nso so ye behia eye nyame akoa apostle Dada Boateng and as Apostle Jones Dada Boateng of Free United Kingdom London Nyankopon hyira no amen hyira piama safo no amen ode hyase ede okwada no nyame ya toma okire nwumere mo amohwe me mo tie me program no ebeba so 6:30 wakwa yie na wapon no nti hwe na bebe bia wakwa yie na oba no obeye later oyi ntuma ni nyina fabra na o kan tresem no ma tetefo no eye na agyanom no se wona ni pere a eye jufo no ofra yintuma no de so agu nti ansa na mo de abompai no na Nyankopon hu a ohun se ne mahia wo nti yintuma ni nyina obetimi de aba bia wakwa yie owi aba bia otie obekofie ansa na wakọ sa ho no sa so na kwasi ada nwumere ene di program no eba na wiye na tima na ya ho adwuma ya unveiling the mysteries of altars a sacrifice evil tongues and witchcraft nioma edi ni penya se ye bie aforobochi ahodo a eso ene katra mabone so litie nipa na nipa ni aba wo ho so na ye kiremu se abusua bi wo ho a afi bia ewo ade esim ebusua bi wo yade no firi we so a na yade na akọ we so yade no firi we so a na akọ we so ebusua bi wo osofo eye mama no we ba wu a esese we so ba wu esese we so ba wu na chese owuo no obi aba be wu ti sa nioma no ye kirem se eya pam ne aduade a se wan sore anya ho adwuma afi we 2026 ya
yɛahyɛ afe n'ase no saa da no bi betumi abɛto ɛwɔ so hallelujah Amen. na yɛhyɛ ase afiri afɔrebɔkye ahodoɔ a ɛdi nipa nya ayɛ sɛ bibi wɔ fie ha yɛduaduadeɛ bi apam bi wɔ fie ha a ɛdi nipa nya nti yɛgyina so de bɔ mpaeɛ ɛsrɛ Awurade sɛ Awurade hu yɛ bɔbɔ dɛ ɛtɔ so mmienu no ɛyɛ ɛda yɛwada no yɛne kɔɔ so esua adeɛ a yɛfrɛ no sɛ sacrifice evil sacrifice ahodoɔ wɔsɛ afɔre no a ɔbɔ no yɛhwɛ 1 Corinthians chapter 10 wɔsɛ ɔmmɔ mma me Nyankopɔn na ɔbɔ ma ahombɔne nti mempɛ sɛ mo ne ahombɔne ɛbɛnya ayɔkoyɛ ɛnɛ abusua bebree ahombɔne afa madamfoɔ ahombɔne di abusua no nya ɛhome abusua no so efie bi wɔ wura mu yɛsɛ momma nyinaa ho bi ware wɔn efie bi wɔ yɛsɛ yɛde ɔmo sika akɔyɛ dan akɔsesa nipa enti nipa wɔ fie hɔ twoo aso sika ni hɔ abusua bi wɔ hɔ nso so a yɛsɛ yɛde nipa no akɔsesa sika wɔ fie hɔ anso so asɔfoɔ pɛpa aware sɛm saa nneɛma no ɛho ɔdɛn ɛno ɛna yɛbɔ mpa ɛnora yɛsɛ toa so ɛde paa ɛyɛ adeɛ yɛfrɛ no sɛ evil tongue nti yɛtoa so wɔ hɔ na yɛkyerɛ mu sɛ tongue yɛwɔ ɛnɛmi na ɔkasa sɛ yɛwɔ good tongue ɛna yɛwɔ evil tongue na saa tongue no mmienu nyinaa ɛyɛ adwuma tia nipa good tongue ɛna evil tongue ne mmienu tɛkyerɛma papa ne tɛkyerɛma bɔne no ne nyinaa yɛ adwuma etia nipa nti faasi na yɛyɛ no kɛtrɛma bɛn na ebie n'ano ɛtia wo kɛtrɛma bɛn na aka asɛm papa akyerɛ wo ne nyinaa ne sɛ mo ano a mo follow yɛn ɛyɛ Joshua chapter 6 verse 24 no Joshua ne kɛtrɛma no yɛ kɛtrɛma papa efisɛ Nyankopɔn ɛna kasa na eyi no Nyankopɔn ne kasa sɛ ɔmfa Israelfoɔ no nkɔ bɔhyɛ asase no so mmerɛ a Onyankopɔn kum ɛyɛ Moses no Onyame de baton no ɛma Joshua nti na ka Joshua kɛtrɛma no ɛyɛ kɛtrɛma papa o aso awuduro wɔ so enti ɔka asɛm sɛ Jericho afasuo no a wabubuo no nipa bi ɔbɛsɔre baa bɛkyekyere bio mu no ɔhyɛ asɛ sɛ ɔtu foundation nipa panyi bɛwu ɔnyɛ tu afasuo no wie a ne ba ketewa no nsɛm obie na no kan ɛyɛ adwuma sɛ Joshua ni hɔ wewu kɔ dadaada nipa ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsi saa nneɛma no pɛɛ nti yɛsɛ nsɛm pɛ na yɛaka nti nnora yɛkokoo mu kakra na yɛtoa so nti kɛtrɛma no ɛna yɛsɛ wɔ kɛtrɛma bɔne Biliam according to Numbers chapter 22 yɛkɔbɔ no paa yɛsɛ n'adwuma a wɔdia no sɛ ɔno no de ɔdome a yɛsɛ ɔdome pɛpɛpɛ yɛ adwuma nti amanfoɔ bɔ no paa nti yɛwɔ akɔmfoɔ ahodoɔ malam ahodoɔ atoro adiifoɔ ahodoɔ ɛne adiifoɔ bi wɔ hɔ a ɔsɔfo nipa kɔ wɔ hɔ sɛ kuwe ma me sɛ we ma me ampa ɔyɛ wɔdwo nti yɛwɔ asɔfo no mu bi wɔ hɔ mo sɛ nipa yɛwɔ akɔmfoɔ bi wɔ mo sɛ nipa malam no bi wɔ mo sɛ nipa aso saa soto no yɛwɔ asɔfo no bi wɔ sɛ nipa yɛwɔ akɔmfoɔ no bi wɔ a ɔyɛ ne kɔfo adwuma ɔnku nipa sɛ nipa malam bi ɔyɛ ne malam adwuma so ɔso wɔ adwuma nya a ɔbɛyɛ ho adwuma ma no akɔ so na ɛnɛ me na ɔka kɛtrɛma a ɛnɛ nti ɛnam sɛ yɛwɔ society yɛte ɔman mu no nti no asɔfoɔ wom akɔmfoɔ wom amalamfoɔ wom ɔmo a moyɛ sumade ahodoɔ nyinaa yɛ ne ɔmo na yɛ deɛ ɛteɛ ma ɔwura mfi sɛ Ghana ɛyɛ freedom of worship sɛdeɛ yɛ mmara no teɛ no sɛ ɔsom bi a wɔpɛ sɛ wɔsom no ɔman mu no ma kwan sɛ som na yɛn yɛde Kristo som na ɛne wɔkasa ɛnɛ anwummere yi Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn ne ɛne kasa kyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'ani bɛyɛ dɛn ɛbɛba ho so hallelujah amen yɛnkɔ Yakubu James chapter 3 yɛnka from verse 3 na enkosi verse 9 na tie de Bible no kan fa kɛtrɛma ho ɛyɛ akɛtrɛma sɛ ɛyɛ kɛtrɛma bɔne ana kɛtrɛma papa ɔsɔfo de na ɔka yɛde nare kato apɔnkɔ num sɛ ontie yɛn na yɛdanedane wɔn aboa yɛbea mu hwɛ ɛhyɛn yɛn nso a ɛsoso sɛ na mframa a emu yɛ din piano wɔde dua kyerɛkyerɛ kwan ketewa bi ɛna danedane no kɔ baabiara a hyɛn kwan kyerɛfoɔ no pɛ saa na tɛkyɛma nso yɛ ɔhonam akwa mu ade ketewa nanso ɔhoɔhoa ne ho ade kɛseɛ ho
ogya ketewa nso monhwɛ kwaeɛ kɛseɛ betumi asɔ na tɛkyerɛma enso ɛyɛ ogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn akwa mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekaawa keka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwankyim yɛ a etwa ne ho firi awo mu no na efiri amanehunu kuro no mu na wasɔ ano na ntɔteboa ne ntakraboa ɛne mmoa wɔwea ne mmoa ɛwɔ ɛpo mu su nyinaa nipa de wɔn su adwodwo wɔn na wadwodwo wɔn na tɛkyerɛma deɛ onipa bia ntumi nwodwo no ɛyɛ ade bɔne a ɛyɛ werɛmfo a wuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira awurade ne agya no ɛno ara nso ana yɛde dome nipa a wayɛ wɔn nyankopɔn esuban so amen Hallelujah. Amen. It was a katrama krona, and yet the shrew ramping. Sakatrama krona, and yet they do me onipa, onyankopo bona, said the subaso. It was so for Yamea Bobi, Obia bien and what can some atonoso. Obia can some ato bushing to say Yadim Pefiada. Obia can some more mobile wadama yashe. Sakatramano, if you're for Ninayo Nyankopon ma, Onyankopon mo sum Nyankopon, and so nipa bien the catrama, Eddie Tiawon, Catramana or Kayan or so for. Asasia sum, aye juma, abisne. Yansha, aye trasam was Psalm 52 verse 2. Now I hear Proverbs chapter 10 verse 31. Eben content na nyamba ɔse nkontompo eni wotakyerɛma adwene musubɔ ɛho te sɛ yiwan a ano yɛ tahwe Ejo oti ose nipa bi omo katrama no ano nam sɛ yiwan ti say yiwa ano ano fita asofo mo amatra kroketu mu obi boss kan ano a ano mo odwe mu no ose ma boss kan ano ya ba na kese sekan ose sana nipa bi na enti obi betimi di na no atwa ose kan obi betimi di na no akum je na manfo bebere nipa bi di wana ano akum wo hyebra yakopon de ma won e de passages ya hwe proverb no ɔse ɔtene ne ano eyi nyansa adi na tɛkyerɛma kontonchi deɛ obetwa just one time me dika catch us say katrema no bi wo ho a won say o se tongue will be cut out it is a katrema bi wo a betwa seconds enti wa wo hwɛ me a wo tie me nipa bebere aye victim e wa asɛm a ye kam osofo ye nhwɛ 2 Kings chapter 5 verse 20 to 27 obi anim asɛm e wo ho osofo enti no obi okuta tumi no obetima aka asam agu so na ye dwuma enti wa wo hwɛ me a wo tie me be very careful say na be ya mu bebre mu de obi okuta tumi mu ne ni di akoro obi na no ka asam ebe tumi na ode ye dwuma no ebe ku atia na so wan ka hwe kura na ka ho a tumi na wo no so no ngosra na wo no so no ebe sɔle atia ye ntie de ka aya na kwada enti wo maame no papa no nyame de wo no ahyɛ wɔn nsa enti wo tumi wo so wo ngosra wo no so enti na agya ehyira pa na ye adwuma ɛna cancer papa kyɛ ne ba na abam enti saa so no cancer bɔ ne gu so a ebe du nya na nyankopɔn nipa Elisa abɔfra Gehazi kan sɛ hwɛ miwura agya Syria ne Naaman yi sɛ wanye deɛ wɔde baayɛ no ne nsɛm sɛ Awurade te ase yi metum lika mati no makɔgye ne hɔ biribi na Gehazi ti Naaman na Naaman hunu sɛ obi di mlika di n'akyi no ofiri te ase na no mu esi fam behia no ka sɛ asomdwie mu ana na wɔse asomdwie mu miwura asoma me sɛ hwɛ sese mlantie baanu a wafiri adiifo ma no mu efiri Efraim bepɔ so aba me nkyɛn mesrɛ wo ma wɔn dwetɛ talent baako ɛne ntade nsakyera ho mmienu na Naaman ka sɛ pene na gye talent mmienu na ɔhyɛ no na ɔkyekyere dwetɛ talent mmienu no ɛmoa mmienu ɛne ntade nsakyera ho mmienu na ɔde soa ne mlantie mu baanu na ɔsoa di n'anim na oduru kokoɔ no ho no ɔgye wɔn nsam na ɔde kogu fie na ogya mmarima no kwan ɛma ɔkɔe na ɔno deɛ ɔba begyina ne wura anim na Elisa ebisa ne sɛ Gehazi ɛhe na ofire na wɔse wakoa ɛnkɔ baabia na obisa no sɛ makoma ɛne wo ankɔ bla a ɔbarima no dane ne ho firi ne ti ase na mu behia wo no bla ɔgye dwetɛ na ɔgye ntade ne ɛne ngo nnua ɛne bobe enturo ɛne nwan ne anantwie
ene nkoa ene mfnanie na Naaman kwata no ebe fam na Naaman kwata be fam ne wasefo ho da ose obia na no keke ose na Naaman kwata no ebe fam wone wasefo ho da na ofrinanim fradi na kwata aye no fita se sukyerem ehona okono na kwata gu enti ebe sin na otoa so kan a ose kwata no empa Naaman fie na sefo kwata na be abusuafo sa no bia ka sa gu abusua se bisa se Gehazi ana wakoye bone Yes. ni fie ni be na kan anso asem na de okuta tumi no kan ya no e wo se sa asem no etibi be aso we koma asofo nketoa amone asofo ye adwuma na mutimi wurawura manfo fie mo pe mo hwanya ntentem na mutimi di ntoro ene ntrekese ekogi sika woni pa ho no se sofo panyi no bie na no kan sem bia ebedi wechi osi ye nyina nim story se Naaman yakwatani a waba Nyankopɔn kwa nyame nipa no sa no yade ode ahonyade ne dwe ta nyina ba wanyi bi osi fakọ na kura ti no wakwan so akogi sika simu amofa phone na mo de ye course say na be ye o kan wasem na wo ye mobo na chese wo chire wonti no ye nse na wo fa kwa bone so gi sika no se wo sofu panyi no e kan bibia e koso enuma kasie mu e koso e wa himfie e koso timu se na no mpanyifo na aba ya twa sase ama wo mo amko chiro no na se o we bi o ye de hye ntime nye ohwe na mo asomfo no fa kire ejiji sika na ene na ti ho kra no na mfi ye enti ne je so pa bibi ma ye na fa sa futuo se na te na ye ne kra ya na bi na no kan sem bia Ebe juma. osofo no te na obi na no kan sem bia ebe Juma. mo remfi se Ananias ne Sapphira Yeah. according to Acts chapter 5 and also from verse 1 to 11 munyina muni masebe no Ananias ne yira koton wona japa de di sika na paso de bebu anyame adwuma wate sika no so bi nipo wo tumi bia be very careful Yes. uni obi nam no wo tumi oni na tifie oni no wo adwumam no okuta tumi be very careful Okay. oka sema ene ena wanhu a ochina ne daache ebedu sanso na mo a mo maame no mo ede mo ato yefro papa na sere ba no watetew ene wasode no so ene watu atwia ewo no so utime kasete o maame no papa obie na no kanse bia tirawa ebedu nya ayenti na obi awo miensa ne na mienu de adi ye na mienu no nyama nkoyi aso tete ne nkura bere mu no ne wura fi asem bi o papa na o maame kato no Sa. oyiye bibi ehwo maame ehwo papa enam so no ena odo ba asase so kansem to so a ebedi unya enti na ya kakatrema mi bia telephone na tum 5 minutes pe ofra memo odin na de America ni say ebi obi aka asem say atome so ana ato yebusua so ene say na ekoso wo fio say na mate say aka to yebusua ebi a me frey me ya victim edi menya bia we edi menya enti MCR mon fan to so 5 minutes e wie pa ya be bon pai ene kai ya sida our adance da aka ebe bi telephone no to na fast na ye ye nti nyame ya dom next week adance no sida our adance no ebeba so Yankopon shira sabre lines na mo amohwe TV ni de eguso na mo amutie radio no ntia eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 89. Praise God. Praise God. Papa, good evening. Even though a mountain, Papa, dear no, the continue to start more than 3 for 7 good years. more
One family go school. And I yeba kumase. Me ye se me kwa ko pay jumaya. Wakacha me say. I'm coming in yesterday. Me say me no fifty. No drama bre. So my son na for 7 years. Me finish no me say. And no catch rain. Dear na koso. Nti sɛ meyɛ adwuma a mehu sika no so na yɛ basa ɛno ti na yɛ bɛbɔ mpae ɛna yɛdi asafo awurade din bɛtwa ma memfa foforɔ so praise God. Hallelujah, Papa. Ɛmmɔ wo din deɛ na obi aka kyerɛ wo anaasɛ waka tia w'abusua kɛtrɛma a wohu sɛ ɛyɛ adwuma. Papa, obi ka kyerɛ me sɛ me wɔre da ana abusua no sɛ ɛba me Mr. bɛwuyi me so ba me so ba kɔsi asi twe wɔn firi Asemo. Praise God. Hallelujah. Papa, me di mam sina. O so no afam na. No de me. O kan se de me tu abo abo. O kan so adwuma na. Papa, ene na mi so e ka de mo. And I can't my bonnet with you. And just Uchamo, Usujagun. Praise God. Hallelujah. A molding, Diano be a cattle, so a year Jumana, so be a cattle, or Bushians, so a year Juma. But your mid any day, Miss Sunday. Sunday, no, because I have semester, Monfolo, so domino. Ah, Diane, with a cafe, a cassaman, if you have a cat, praise God. Hallelujah, Papa. A molding, Diano be catching a wa, and now a Bushia, a year Juma business. Papa, the air What wow, mammy, and all mammy. No, mammy, I So say, then if you have a mouth, I just say, bomb. Many Sassam, a year Juma. Also, so obey me, Aka, Odi, Mamodi, Diano be Aka, a year Juma, and Diana would name Fam or Bushian, if you're. Aha. Hello. How would you so Casa? If I show, Mammy, my friend, and my name is Mooney Neck. Now, the moon over there, we have no yet. Papa, ever seen him was 32 years. My name is Mrs. and I'm going to say, Mrs. Stafford, me uncle, me say, put the menu that can a crown water about them. And Nuntina, and I see a baby home pie. Papa, me so me man na no me me ko bo ni bayi wo jini na sa ti be tra mo pa e mame e wa papa o ye di for ba no akobo ma me be yi me ba try edi unya sa praise God. It's good. Memo din Hallelujah, Papa. Na dia na obi aka kire wa edunya. Papa me die ni nyame nipa. Na ni ekoba ni ababa wo bi nyame adoma kire bi wo ni so. Na na oba empire bo na maka kire se esi ya wona hu mfani nti esi aye na. Nti esi na aye no. Era maka kire se onkoto moto mra na menye ho ade ma na mbo so mpaye no no ye na so onko check up ampa papa. Okọ check up na Swati. Njesu tiye no. Eso wo she bo se oba be bewu ade asia tonkunya num ade amasa fo no. Kwanto. Mu an wo fa so di enya eba. Ewoye. Eso ko be da sa fo na so no ameda sa fo na so. Ko siada wo kwa asori. Kwa wo bodam. Ya oka bebe to no so ana. Papa man ka hu anjere no. So mo she bo se oba be da sa fo na so kwa meda. We the way ni bo she no so no. E do how. Wabodam. Nya menshira. E wasem so ye baba ya sem se bepa. Praise God. Hallelujah. E mo din na obi aka to na se dia na wate fe afie no abusua no a edinya. So
Nima na kaka wakasa eche na muyale ya. Yare na akuwa mkise. Nti edu so be say o ma meka so no se ya de na tran so be say senye. 1 year no. Na o ma mete ase. Ho. Kopa na cho pempanyufo na kopa na cho. Yo ma. Ya bompa ya kopa na cho. Yo. Na onshira ebedane. Praise Hello. God. Emma odin wan na adom no anasa wan na aka ase bia to a woni fa abusuan wa edinya. Hello. Awo waso kasa. Eja, good evening. No. Me say kasa entia ho radio ni TV no ti kasa go phone no mu. My friend said that I can't tell me someone so the mum pie man. Ya sorry ya frɛ ya bɛbɔ mpae ma ya no mese no ya sorry ya no afrɛ na ma we ya bɛbɔ mpae ma. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Emma odin dia no bi aka kyerɛ edu nya anase woni fa wabusuan wa edinya sɛ yɛse obi na kan. Papa, maybe I mean, na omunya nko school and omunkwa ko school na nesi pepe catch say ogo school na ba mo mahwe and me ko year school 5 years or 6 years you posting training college Ene oni ya mompae ka kyerɛ ko so o mompae na ene sa katrema no ebedane. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Emma odin wa na aka ase bia kyerɛ edu nya na ase de na onim sɛ ya ka gu abusua no so a edi abusua no nya. Mposo na minimum say wo catch am say wo chano na sika wo mu pa ba na mbenyam ena ye na na mo de kwaso sa emba na wo mu wi wo man kopon say wo mu kotu aboade no ena sisi emba na aka ba sika na wala pa ni nara ayo Ne pada ka se wan fa ma nsunsuanso sei ena beba wo so ena nsunsuanso na ato abusua no enti innocent people omo manko bie omo amoti omo ba bi nyina ade ne di omo nya eno ene se wanya ho adwuma afi ebedi onya. Praise God. Hallelujah, Papa. Emma odin die no bi aka to so aye adwuma na se die na unim fa fie no abusua no aye wate se obi na aka Abato amen na me let my legacy na me put ade wo bi ho on paboa atomo tefi na aka say obesha ma ya say see that day no be for 5 years in Japan me ya ho to that me extra me to them na wa otiase that's why what you have enti se wani no so afra that's why ma ya mompae eya nso na edi TV no so na ya fa disi so na fa bi huru nim na nyankopon guso a otiti amanfo ani ewo your friends nyame na mensa so sida awaso so enti nyame be ye na on ya mompae mesramo producer wa pikin nipa ma memfa the last color. Praise God. hallelujah Emodin when na aka nsama tia wa edunya ode ketrema ka na se dia na wate se ya ka to abusua no so a edinya. Ibacho the meeting on the bushim. Nina it is a book of fun with the idea. Yeah, I'm a better bushim. And then the panel can some A two bushim, so the bushim. and you work crack. The Mintika. Yeah, to be 3 months ago, I'm meeting. Yeah, you're free TV no so ya free. What is free? Me no be dim komo. One na yenye ho adwuma na sade na etuntwa. Sabre yentimi mfo frefo bia biom. Na de wate no ye bom paye ebiom. Enne kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Ye gyina wasem so. Ye gyina wasem so. Ewo Mark chapter 9. Ewo Mark chapter 9. Verse 29.
verse 29. Na de ban ejimu adadie ene mpaibo ene madimuada ene mebom pae erade mo ahode utumi every soro na beboa me say ya wanna bom pae oye so de adada bom pae oye to so pae ya wode e ya beboa ye sentia oye so Jesus. Nyankopo shira mo Facebook ni nyina ha. Empire edrusu ye jina Proverbs chapter 26 verse 2. Proverbs chapter 26 verse 2. So na dia bopai. Osofo be kan ya mai. Proverbs 26 verse 2. Ya bopai no miinu. Say dia bobi no me bi obi abie na no aka kira. Di obi de katrema dia odemu fo. Na udwan to Yesu moja say emfa nchaw. Na onyin from so de unimu for wo se no me no eni nyina so enti awrade yin from wo so e no shabra so koma so ye ntie de twere se de apatu preaching se de apatu preach na asom franta katechi bi etu no asom fra katechire echire no sara na nuabohunu na sara na nuabohunu emba mu enti oso fe so obi bo bibia e na no kaka na obie na no aka samato so ena na ikese no. It's negative words be obi kato subiana eya kas and I was sorry obi onu akasa ni nua bo mudi agro to kwaba bo ni piano amone be pia asase so anwe wosim akura say just o patano pata de gene sema de gene mobile phone and sana watimi akodan bia akodane aseye na no keke no bi kasa urade yesu katra man biara abie na no atia me atia me busua amesu me frifi ho edinya na edinya pomodemu apriemu abadiemu jumamu kusemu to semu abatu semu nim dia minim ane dia minim ye wonyina so ane dia nyina fasting so bible so break it out not break it wo yeso
Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Ebia oyo ho won daddy kaya on your vampire. For insurance TV no so another radio nanim. Or documents be a fagu ho. Obu ho kra o ma obi adom wo no mu pictures ben wa fato ho. Na ewia e bebo so mpae. Na mo amoye sida awa hwefo na tiefo de. O ma set bibia dada o minim. Na wa oya ho Jerusalem ha me no na ka sa asem no. Also for prayer number 3. Also for prayer eboni. Obu akatrementi ama osebra odi basa ases osebra no ases. Katrementi amanioma bebre afruonsa. Ena ka se Awurade Yesu. Awurade Yesu. Ansem biara. Obi ede na katrema. Odi na tacha. Akato abusua me firi so. Akato abusua me firi ama me shebre. Ama me shebre. Daniel. Ma shebre. Ma shebre. Daniel. Awurade. Enanumre. Machi. Awurade. Sa pamano. Masapa. Adie biara mesoso mafom mayo bone biaka na obiaka ato meso ediminya na madie bi efrimensa Awurade restore no mame shana mo mame sano efrimensa mano What is 7 Shabre no Chumano Yamame na bomb Jesus. Amen. 3 times. Amen. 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 Ni chese empire na wo bono enya ho. Mo Facebook ni YouTube ni mo type amen. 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 Nyankopon hira opi. Amen. Enam say ya de mmere ena ye atwuma e wo kasafidie so ntino.
camera bema your choir can be more than 1 hour. Na ye buboso. Into 2 empire bonus and Nana Juye Frison. More person and no more bomb pie will be doing lines in the good TV in the now lines in the Edica Boswa line the toss for me and son a 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 and a 0557 000 967 and a 0553 53 89 Peja wunso na yamaso mpae insio bia wa peja me shenya me tumi Jesus se emra insio no mo insio no na ni Yesu moja amen ena ni ayare sansu amen ena ni insanchani insio eya miracle water the odi beye biara me fragrance amen me fragrance amen sa so na documents bia wa peja including cell phone nyankopon mobrohunu onyame adoye nyame favor entoso nyame ma wadanse afa me bompaye ma obibia weekend se ukọ eyie okọ wedding di otu kwan di okọ bebi onyame bambo enye kese wo so weekend si enye nhirama wo Yesu dem ena ma bompa sanje me so amen ebrana so na jumedie no so koso nti mo amwo kumase ne mnipotem hade eno ho program na yeye nti o kire nwumre 6:30 eye Cedar Worship Center ajuma koforodua enwumre program no ekoso saa so na kwesi da nwumre 6:30 na ya chance na di program na aba na wie ye fryer no na wo so ya mi shira sa wo sai wo mre eno wadaje ene ye esomo Cedar hour ena wo beda na wona ebeye wo de medu fie ho edosuko wo Yesu mochem Yesu ya doma eye edadwoada ahomache no num ekosi no nsia ye na wo behia wo sompa first service saa so na numere saa ye behia 9 to 10 Monday to Friday nyame hira opi kosi se ye besen ya hia bium na nyame ama wadanse ochina emeneda eya fa TV no anopa 6:30 e konfato so neti adanse na hwa adanse